Nimo ayemrebi etwemu na waya sante mampomra shebedwani na wapre se wo betu franka de ama NPP amanyokuo no e wo mampani de mu afi wasa yiniti bie na pani ne se washoda ye bi ehia pa wo se mpanifo tie no mtie ne ye na dae no set say one na sampofo JD hu komo e wo big agenda so. Omanfo bi ewo New Patriotic Party ahyase ebontoa ekire omanfo se wo nso aya hoboa se wo ebetimi eyiyo amoma bedi amanyoko no enim amoma kodi nkunim ewo election ebekoso no na nipa bi mu edin ebeto odwa no omum baako asese woyi niti epie se okope eye flag bearership no edi NPP amanyoko no enim eya Addai Nimo abrone na se ampofoji awono na e presenter ema big agenda no kasa ewo ne dwumadie no eso no wodi tudwa se ono de no onya otwen honhom ahwe anim se na nka omampani ebe paw no ama ne position bi ewo na abam nanso na ono de onim se ahodini na egina omampani eso se obeye omampani no omampani abedi echo so obeye osoafo a omampani no ani tumi a eni na anim onyam ye de na ma no wose me why hu bibi kakra de amaw eno nti se wunya akwanya e de somo man a eyade a wose woda onyam ase MP ya na emanfo eba political appointment ni mu adwuni nyina ko ye animonyam no ene ho adodode chen bia asudie no nanso wo sa asudie no ene di kan eba wo ya asudie no na wo ye ni ya ehu animonyam no adodode no ne animonyam ebeba Wasan edi tudwa se NPP amanyoko no epe obi obedi omonim amoma kodi nkunim ewa abato nim a na yo no ana sese womo ehwe nanim ono de okita idea foforo a se oba ebedi amanyoko nanim a ebeboa ama NPP amanyoko no edi nkunim si yakofa obi a oka ban we hu in any position said ono mayor Frankentuni emfamayen for 2024 na abakose no kire se ne na chese nkugu na yesusu ye pese hede eba ne empenkugu no de a yehia anim foforo enti ebetena de ba kwa akafa me ho a se ahwefo entie ni se yewrade Nimo wonte ne ho asem wa bonten wonte ne ho asem osumase na ne ye wo ye hwan